mo na wa. Me ni kuma si o ma ba ka be 4 days ni. Ah me fa so kwatama, won so ofane ma no. Ya so me man say ka metwa wo kan nu a na wan fra mi tia ma chi a. Me kwatama te bia nyambo a china na se bia na Ketia. Ah me ba no ma fra why. Ketia. Ya bia ka say ayi Ketia. Ah kwablenya mo bia ai ketia bi o kwablenya. Ketia. Ah ti me Eja adai. Eja Ketia. Ah. Ketia. O wa Eja na. Adai na wuye. Me ya me kwoti na be nya ba pa ketia. Ah? Ado tun kwan ni amani bia na. Ba dai. E bobba wa na. Obi ya no ko na ketia na wu chire yi. E dia ko da bia o nya he. Ma sampe se me hu ba bia wan kasa. E mu dia na fa ho. E fa me. Boss mami. Na wo so me ya madwuma. Me so madwuma na. Wo a station ba na wo. Me so me ya madwuma. Na so ba bia wo nya na ha se e na wo nya. Eja ha so ko na me ya da me ya na me wudu be. Ketia. Ah, ti me se ma ba ya bo a china me ba. Ketia. Era, patawa kwa. Me ba no ma fra. Ketia. Money na, ya 20. To wani na ja wo ya no. Jado wo wo ya no. Yo kuma se no de kuma se ya na. Ma sai dai. Ko bia na ba fa ka ne kure. Kun dia me ye. Ah, ba sa me ne ma. Ani me nya dia me ye wo ya no. Ah? Ah, eja kwara me nya me ko. Hwe. Masa. Na man do, na man do. Me tuma woni nkwase asem. Won tuma me. Me tuma woni nkwase asem. Obi bia ya. Ah? Obi bia ya. Na wo so dia na wo. Obi bia ya. Dia na wo so wo. Ma za obusu ani. Dia na wo fe. Ja nkwase asem. Ketia. Ana waje blind bomb obi wa na. Ohun ye machine ti. We wachi. Ketia. Me wachi. Ketia. Wo be ko. Ye fo hwa o do duplicate. Ana Wo so kura wallahi. Wallahi wo so. Hello. Ketia. Oso mani pa ne fa ko. Eya sa wo. Unu ska o ya ma lusu. Edia hweye wate. Hweye. Edia na wulu so. Aba yo kompuduro so kania said no. Ekwase asam kwa da mkutafo amudie. Ah? So afon kan no kra. Edan kan no kra. Aso panyin kan no kra. Na aso ba so be dey. Usu dibla ne dai. Aso ba be dey. Usu dibla o ya washa. Me ya washa. Una o ya washa me kwa. Hello. Ketia. Ya o biduja nyame. Ketia. Biduja nyame o. Biduja nyame. Me. Say ya biduja nyame o. Wo ba ka cham se me wonni me ne ja wonaka. Me to me ne kire boa. Me ne kire boa. Aboa. Mo ba transamfo kwa na mudie. Fu aba wiase. Ato no kura di. Fu ato no kura adi. Wa hene nka no kura. Wa hema nka no kura. Na die kwanti hene so ba dan. Ah? Mo gina so dem nyina na mu twantro. Asole dem na mu twantro wo fon so. Ah? Mama network cry ye busy. Mama network nyina aye busy. Na nka wo behu ba bia wo gira na aka chem se wo gira nkran abontere so na nka nipa kro wono wo aso anko bete se Ketia ne ye pai. Abwata.